Yana yidie ekyerɛ sɛ ɔsan akɔ tebea foforo enti amamra kwan so no sɛ igya no kwan sempo oba bi etu kwan akɔ amanɔne na sɛ abusua no ani gye kwantuo na afa no kɔ no ho a ɛwɔ ahoboa ɛne nneɛma a wɔn yɛ ne kogya yɛbɛde hyɛ no ɛkwan wɔte sɛ aeroplane park anaasɛ airport saa pɛpɛ na sɛ ɔde hyɛ bi so ɛtɔ fam a nananom ogyidie sɛ ɔkɔ nipa nyimfoɔ nkyɛn nti sɛ wogya no kwan osiesie no na wogya no kwan sɛ na bɛyɛ a ɔnkɔnkɔbɔ charge biara wɔ kaseɛ mu sɛ bi a meba no abusua ampami ahwɛ nti edu sɛ yɛ na obuo ne nidie biara fata no ɛsɛ sɛ yɛde ma kwantemfoɔ no a ɔkorɔ no sɛdeɛ ɔbɛkɔ a wɔbɔ nananom amanneɛ ne asi na ɔnkɔka sɛ mbɔne ntia ɔman no ɛno nti na ohu no sɛ kaseɛ sɛ yɛ sɛ ɔman biara wɔ nhwɛsofoɔ enti sɛ yɛnsi bi pa a na ɛkyerɛ sɛ biribi nkɔ yie enti ɛma esusuansoɔ ɛba esusuansoɔ ɛba de sɛ menteme ho ase bɛba abusua no a ɛsɛ sɛ wɔnom esi adeɛ no wɔnom de obi esi adeɛ no so no sɛ yɛnyɛ nsie pɛ na kyerɛ sɛ ntiaseɛ ɛnni fie esusuansoɔ a ɛwɔ hɔ no ɛsa na ɛbɛsi ɔhene no anaa ɛbɛsi hemaa no ɛwɔ abusua a ɔhene no fi mu anaasɛ ɔhebaa de firi mu afei yɛkɔ no ntoatoasoɔ ne di soɔ sɛ anuanom mmienu anaa mmiɛnsa ɛna wɔnom firi saa adehyɛ abusua no mu a wei kɔ na sɛ akonnwa no tɔ ase a na ɛkɔ abanku afoforo nti yɛkɔ no ne di soɔ nti ansa na menteme ho ase bɛba no na ebi a na break bi aba baabi sɛ na mede kan kaeɛ no obi abɔ break anaasɛ kwan yɛfa so ma onua no firi mu no na nti aseɛ ani hɔ nti bɛsrɛ sɛ nananom sɛ biribi saa ba ntɛm na yɛtwa foforɔ asi mu ɛde sɛ sɔsɔ a yɛde tu bayerɛ yi sɛ berɛ a w'ani aberɛ sɛ ɔtu bayerɛ no na sɛ sɔsɔ no dua no bu a ntɛm na wakɔhwɛ bi na wasan de atoa dwumadie no so nti nananom hwɛ sɔsɔ no foforɔ na yɛmfa toa adwumadie no
Ghana cedis. 20.